Ebusia me dingani awe yate mana mpanyinga kan wo se yenkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de aba betunsu no mu ne ye Awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne ye rekoso ene omayi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom e subscribe button no mesrel fabose wo ho mame kindly hit the subscribe button ye da si bebre ye ma akwa abanso Every addition my mamu nyina akwa aba e de ba Awo TV so ye wo YouTube so e na ye wo Facebook and so na jumedi abra so say ye tena sisi nkonwa na ye de somwo no e ye Yenkenkan obroni frɛ ne say let's read na meni ma chinchine homa J-Gyekye Yeboah e no chro ye homa no bi nie a wokɔ the Bureau of Ghana Languages a wobenya bi ato akenkan no e na aduru so a ye kenkan amamo na ofa edi kan no na ye de brɛ mo na wotwe etwa mu no na wotwe etwa mu no ye hu se abrantie bi ani din de kwasi basahye ade wone wo maame no wo papa e na na etie na wo papa no kra wo yodihye mu a adaache bi kra na ebetumi ama kwasi etumi adi ade maame ne papa no etena ya na papa no efiri mu wanhye da amobra bia se bia buru se bia nyaado enye japade bia amfa nya kwasi ne maame enti wone na brewa etena ya no na ehia se otubata ekopepa bi edi enti wakra na brewa e ma na brewa nso ene no akasa ehira no kosepose ama wo tu kwan kai a wokofa ye no na esese ekosi bushempom na watoa so drop bay etia so oja manfo eteka no mukura kasa ya wantie de ekowie ya na se ka na konya nkwanhia obi ya nwudie enso na nipa prai pa moja na ebu ebura ho nso na edoso akwasi de wo nyankopon ye no adom ne ho anka enu nti wasori a wotoa na kwantu so wonam a wo hu ba bi a wonfa na ni nkyire mpo no ene wo behwa wo bi na epre na beti wo bedane nani a na danfu bi a woni no di agro ne nkola abremu efre no abeyi a watu bata be ye mfie du a wonte ne nkan ye ene woni no tatratai enti wo bisa ne se ehimpo no wode nani kyire a wono mpo wo hu wo bo kuro bi din so wode nani kyire mu a abeyi eye ne niema bi te se na kuro a ye ntene mu na wo de wo se wo tene mu yi eni nti ehe na kwasi de nani be kyire efutuo be na abeyi de be ma no ofen tusu mienu mu na ye behu ni nyina Awo TV on YouTube, on Facebook, on Instagram. Now you're not say at the Yenkenkan abesom. We be ka say let's read. Ya kan no mat se tiri ni bi besin ko na ya kenkan amamo. Ya me me de bia on Awo TV, on YouTube, on Facebook, on Instagram. Adaro ma ye share wo meeting at the Awo ya tema. Ebusia akenkan ni nie. Basahye ade ebisa no say aden. De otumeka so a ne se de okro a ne obra ne wara oto aso se ahofe krom ho de wunua metena ho be ye mfie num nso ankosi hwe so krono mu nipa nye kra wo ya de pa no na wo pempen wase se wosi afuo bi na ohiani wa wo be yo a akromfo be siri pa wiem no manyina okokan so a watiti me kai se me di na kakra wo ho na opani bi dom me maame asase se nka me ni di so onyame adom me doso e me baaye eye se de mu no ma esi nyini kwan so pe e na comforti wo hu gu afuo no mu asem no ha mea madakuru bi de me ye madwene se me kwa akote won ewie bi e na me ye nwanwa ekoten ha no abaabi me te ho din me se me hwa abrantie bi okita sosowa na eti misi akoro bi me ye brebre ne kwanti kua ehwa na mama sutre su huam sa akwa no so ne ho den edi mpre o samme mama te me ho ase efi ho eni tane anadomfo ede tane me e wo sa akoro no mu de age dabi na meka me firi ho na me se otwe breminyawa mempa kra de mentumi ankofa da de besi nne se mi gina hei na no si ya pena basahye ade se ye we de onyame bofo sene bofo pa anka meden mehu ye
oho wani tuatua ho kwa se ne mpanimfo kan ye no womwa ene na se de asem no akoyo no de ma metutu so akobra ne wara enti minuade a chia me da wase obra ne wara nso eye kuro bi ase ukom na ayo obadwema na wani da fom nkoa de a sika de ubenya bi bribi biara ubesomu no tumi ye sika na kofi abeyi pentem enti okire no ba bi se oduru kuro no mu a wonkosoe okire no se so oduru a onko ne yonko bi a wo frɛ no kwasi ata ho akwasi ata yo bi a nani afiri yie se wusi onu ani fie a wo beka se yiw efie ni ampa basahye ade agina ho saa no ena onya aka bi a ekọ obra ne wara nti ohwiri tena mu okro ni nyina na ne nsu no gudam se ebi a na wankohunu agya akwasi ata fie kwan obo na ni totroto no na waduru kro no mu oto ne botom se otua metini no ka sika se fame se na jam obi twifae wo bohyempom kra basahye ade yi na no bia wo se wo boa asam no ye twema mentwe saa no na nipa betentem ho wo bisa ne de ofre mo kire ye kra na ne kankan akwa bi ti so fi asempa se hunu a nko pai na ni so hwa sabre no na kokro betie nsu sine hwena no na hura wo huro no de pi kwa efiri akwa ba akwa no a wose se kro no mu fo so nipa bone kra de menam mihu bi da monkai se bre bi aye ne wonko boboro wo se kro no mu atwede bi siye ma wo pa ya abo bobo ya afe no kwaku ni apam eni a enyam ni nyina afiri sa ntokwa no ehwara na abrantie ba ko na ni ntua de obi de etua ebisa se sa eho na akwa ifire basahye ade se wo pagya na no aka se sa mre no de na no ensikura na abrantie bi achinsa na taade asi nebo sa abre no na nipa ba na eba ho afi akwasi hwa na ani soso eye se de nkrofo no ebo epu na pe na pimfa nipa dom ni mu na wo sano otu mrika sa akoro pani bi fie ekodwane toa no se fie okomu no wanya baabi a nkogura se J-Gyekye ata fie na ma ne ebomu no opani ni hu se onye onipa hunu kra ososo nkrofo na no etua awonka anu nie na ebunu mu kra onipa pese obeye mu adwuma foforo e na wo sram ne mu anopa yi na ebe kakra de ebe se den sabre no na me homo akora edwane ye maaye enam se J-Gyekye ata ye kenten nwonfo na wachire nipa bebre ntomanwo no e wo pomu ho nti oka asem a na edimu so nwuno ntome fua pema wa emfie du na da so wo ho ewo jamma no kente bia ni wa oni monwono sika futuro sika freboja eni adwina semu biare ni wa wode na nwono fa ne mfitire fa prenu kra de otimete no te akwasitina aseje na home ye kakra no eja atahwe no a na wo hunu se ekomo adosa no eti wo ka kire ne yere amansi yo so wo mpe bribi manu ni eni gina kra na ode aba asem wa ba ye no ani wo ni ne feri enti ama basahye ade ntumi antene ne ho anidi papa bia opani ni yo no ne emanyina so ka se de wo bedia no eja tanso ti ase dada nanim e feri na asem sei asan aba ade san kakra no ope akwasi dabre ankada ansan no de ne ho beka kete no disa wanom cigarette bi ansan na nani atumi aka eguso nanso enam se teku motoro so na wanya bi e de atomranti dua ibinti dano anadwo de enne de na sei ya mfa nani so e na ade achi se we akokodi se ko na wasore dada ewi abusia
offense so mienu mene me chinchine homa no na ye de abawie ye dan sesa wo kan ye ho ye mema mo ne hwe na ye sere won so se na wotwe a ye besimu no ye asen hia ye na ye mfa offense so miensa no emre mo ye da mase on YouTube, on Facebook, on Instagram. Now you're say at the Yenkenkan Abesom, let's read. A Akan Storybooks live in a basic one. I can a minute on our TV, our YouTube, our Facebook, our Instagram. At our Malaysia, or reading at the Awo Ya Tema.